one. Mama Pramoato Yamadi Shengina Makwaba Sabre Utie Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 Abuno Mantamu Burapoyana Nanom one Mukuramu Sechiche Yaji Brana Kasieboy ya Bebe Mato ya Petit Bebre Tisefie Mawan San Hunwi Kasieboy abefo kwane so Facebook ubere ni sesini eno mu no wo de wadwen kire no aba ni akenkan de ama na de obetie pie ene se Dr. Sripo Kweku wakasa se Ghana cardia ye de pese de eturo edin no e ya abefofo a afen wo beto abanko a titrani edema NDC amanyoko no Elder Samuel Ofosu ampofo e kire nsem mu ahesam trofo a na ne nyina no tawaso awie Doctor Owusu afri yakoto se ebronko a wopepe miensa chiripo mienu finhia mi aban bia ne wa waye bie na guta omaimu adwadefo enkabom ko panimpa no awie yi yene no bedin komo bi Orajo wise says will be kasa sentiment temu MPP abreisu wonya mpuntu a nipa kro no wonsamre bi na yekọ atoye etifi mantam no mu a aprosifo atu anamo awie yi a wote oyem kra ebehyew Kronoma Francho arawusem esi ya brante kwa koshia no kofri kwa mu wo ye ni mpon betwetwe ho nkomo na awie ye boabo ye ho a ye de kase ya bai no ye ho sasantre bi ato ya omudo mani akire mu ewo manhia na hemfo a afutu akwode ama se wo ya de na dokota twere tuo ma wo na ntwero ye no wonti ase a aya bisa ensam no ebika ho awie abo wie mo ye hye kranti adwuma ba bia wo bia no e da asema wadwuma na awie ina na kwabena kese na afei ohini ni amakrancha dazo asofo mame premeni asantsema jimi atumi di foforo bapa amesa kase bono enchechemu ankasa enie the letter of elections the my electoral commission Dr. Sripo Kweku ena wo kirechiremu se Ghana cardia sabre hunchinwahyew no apeye deja wo mani mu no eye tietietie wo bia wanya mfinhia du nwotwe a wonto abada ya afi na abe fofo wo ba beto aba no wonum na wakwanya be saade no ede ama won wasi woni amanyokuo dodo ne bomu ye adwuma enu ntina anu wo musinkonwa efra amanyokuo awodo ni nyina da eni disi amanyokuo de ensa hye motoam sala talata mo me wonu manko dodo anu akọ ye nti wonu masigira ye Dr. Sripo Kweku woni sompa na twetwe nkomo yani actually that I know me can be also can be in the assembly no within or kama nkuzo bia no e ka omo afi na manya ntwedu woche anasa omo so na mo Ghana and bi to bancho mo din no omo asem na ye ka ndi control sich na eye omo mo din race na mo no the late 20 ni bi race na ye clean pa 17 black omo di work and za ko fo no mo ka ho e omo mo cho mo din kra no a afi na mo cho mo din no e che ba be ye control sich ndi no na sa wo ko Ghana kada bia na obi akwa bia no akwa office now according to the current the moment the new year called parliament and some more party we are next year this number figures when I put them say America 17 million plus and to first in cut records and statistics which is by 2024 no there is no 2 million become this numbers not more than 2 years how much my job doing and now year continue the station electoral commission year continue the station they say almost might be 291 offices including all the district offices. Electoral commission for 267 offices. And the chair is we are over and district office no control the not as electoral commission no control. And the GDS will be had in the average of training into Abano over 2 years more or more to what my Ghana card not application. Once and then for the control the station, Munya you 10 years no and the electoral commission to strategy is over continue the station. The OBR opposition the Ghana Munyambre not application. Okay. Na concerns in various political parties womo erezie efa ayese adwumadie we ho no enchekere ene ebia entiase na munya adaje nchekere mu enchire womo ana but we can say various political parties no nya we say all the political parties apart from NDC amu ma party no obi na ba meeting no ma kan omu na any political party bia na we can say one tiaje no na apart from NDC there is it to say after 2020 election on the results in Sompa apart meeting there all the other parts from Baradina. There is issue at the Kashi, more than that. There won't be nothing now on the focus and the city of New York. Director Edema Electoral Commission Dr. Sripo Kweku and yet is a woboy and common. Abusia ya ka wo so ya live for Facebook, YouTube no so ya juma Facebook no so tem ti wo fa ho no mo a
saa kwan mienu a wode nsusuɛ no adwenkyerɛ ba yɛbɛyɛ ho adwuma kama na yɛde afransɛm no na yɛde ma wɔn pempi no yɛne yɛdi ka de yɛtifi deɛ no ma wɔ no yɛpɛ sɛ sɛ wode nsusuɛ no adwenkyerɛ no ba deɛ wateɛ no wadaroma obuo ne ani de kwa so ɛno na yɛne yɛhia nsusuɛ ɛwɔ ho yɛda mo ase paa yɛnuanom information centers awia yi mode ɛnsa no nso ɛma de sɛ yɛ a ɛdi akɔneaba yɛkwandi sɛ amanyɛ kɔ no ti mu ɛnɛ anɔpɛ berɛ a ɔmahene yɛ ɔdo buakye pagya ne mu na yɛnnua bɛma libia bɔgana ne bɛma bɛtena ase pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna kyerɛ sɛ ɛnsɛm bebree ɛtwa ɛde guyɛ na ɛberɛ a na boama ɛdi nkɔmmɔ no ano ɛna ɔne elder samuel wɔfosuo ampɔfo ɛdi nkɔmmɔ wɔno na yɛ titrɛ ne ɛde ma ndc amanyɔkɔ ne yɛbusa no sɛ paapa yɛ sɛ asɛm no kameɛ kɔ akɔyɛ sɛ noa na yɛde kuro no ɔsɛ o asɛm no deɛ yɛate paa ɛkyerɛ sɛ deɛ wohwɛ deɛ yiisi no yɛ no a adeɛ baako pɛ na yɛde yiisi no na ne so ade hu ne tirim pɔ na afei so ne da yɛ so ne nyinaa ɛne sɛ wɔmpɛ sɛ ɔmo yaa na kyerɛ sɛ Ghana man pɛ ne excellency na Adodankwa Akufo-Addo ɔmpɛ sɛ ɔmo hyɛ no animonyam na sɛ na osi ka nsɛm no yɛntie bi yɛ sisi a yɛkasa yi yɛnim sɛ Ghanafoɔ mpempempempem bebree wɔ hɔ a ɔmo ni Ghana card na ɔmo ni ɔdo apaeɛ nti ɛna ɔmo ni system na ɛyɛ National Identification Authority no ɛde egu akwan mu no ɛmɛke no extremely difficult for most Ghanaians to access the Ghana card na nsɛ yɛ a ɔmo ka sɛ register SIM card na SIM card na gye sɛ wode o Ghana card ba nsa na yɛregister wɔn ni esi banka ha na bɛyɛ ɛwɔ stadium ne other places sɛ nipa guo bebree ebinom wɔ hɔ a bosome mmiɛnsa koraa ɔmo apere sɛ ɔmo pɛ Ghana card ɔmo nya bi and we are saying sɛ so obi sɛ ɔkɔto aba you don't have to make it extremely difficult sɛ nipa no kaadi kɛkɛ ɔno bɛka kɔto aba no ɛho ɛbɛkɔ atwee a ɛgye sɛ ɔkɔsa line ɔkɔtena baabi a there are so many people a sɛ bi a obi wɔ radio station na obisa sɛ ɔmo attempt sɛ ɔmo de bɛgye Ghana card no a ɔmo nyaeɛ no ɛde nti na ama na ba saa ebi ɔbɛka to sɛ wakɔ ɔyɛ adwuma wakɔ tumi kɔ ahomakye kɔdaa adeɛ bɛte onya ɔkɔ bɛyɛ nansa ɛnɛ nanya na wafa aba nti saa card yi a ɛyɛ Ghana card no ɛnkyɛ sɛ electoral commission foɔ ka sɛ a ne gye ayɛ dendenden a ɛnyɛ easy to access no should not be the only source a electoral commission foɔ no ɛbɛgyina so sɛ ɛno na wopɛ sɛ wokɔto aba na yɛregister wa yɛde bɛyɛ adwuma nti mmara no ɛbaa parliament no yɛn nkurɔfoɔ a ɛyɛ the NDC side and the minority side no raise some number of proposals a ɔmofo sɛ yɛbɛtumi de sɛ Ghana passport ɛde aka ɛfɛ sɛ ID card no NIA card no ɛna afei so no nnipa a wɔmokɔ ɛwɔ card no bi ɛnso bɛtumi ayɛ biribi a photocopy ɛfɛ no vouching sɛ ɔmbɛdi adanseɛ asomasi wei yɛn Ghanafoɔ yɛkuta yɛ card ɛmmienu di adanseɛ sɛ asomasi wei yɛ Ghanamani ɛnim sɛ NIA card koraa de ɔmɔdi a yɛsure sɛ nnipa no ɛdi mfie du nom koraa yɛtumi de card ma no Elder Samuel Ofosuo ampɔfo yɛ titrɛ ne ɛde ma NDC amanyɔkuo no Doctor usua free akoto wano ene wasuafo a wɔhwɛ aworokɔkya ɛso ɔpanipe wagina hwem ahwɛ no ho ya wasi apeten sɛ ne yɛbɛpiri tumi ɛne pipi amanyokuo mu frankakurafo a wɔsɛfata so ɔno so obɛgyina bie na ne wayɛ de obi nya bi da kansantwerɛfo ani ntini aku ɛtwetwe wuro ne pabia nkoma de wɔmatena table baako sɛ yɛntoto na no wɔbrɛ no dwumadie kɔ so yɛwura ɔman yɛ wadubu akye no ɔno so tie akonya no so bi sada ne yɛwura kwame adinkra ɛka ho Adriana ba Kofi Asanteni na wano so ka ho bi e na fe wono me ka ho nyina da wo mu bo tankum na no na beto Dr. Usua Free akoto be cheche mu se ene pipi amanyokuo a na Adodankwa Akufo-Addo asona wo mpere kwa wada no waye pi na pema be bi wa me ni nyina da planting for food mu fa so twitwiri die no e ka se bebu ano wo man yi mu die a entansa bubu anwa Akufo batem se kora no e bi ka ho finhia no ni wan na atumi adoburo ya tonso ene wapepe miensa chiri pomienu agise wono ma abreso ye wure nkomopo no Sompa na ye gina mu pa a Ministry of Agriculture na Ghana produce 2 million metric tons of agriculture ever of abro we produce bidda last year 3.2 million metric tons 3.2. Yes. Abro okay. Yeah. Because I said within the seasonal patterns. You have to look at it in the long, medium term. They have the patterns go. They are Fibiano, a Bruno and me, the person to me, Faco. Stocks being into me. Stocks no bathroom, no. None of Bono Costro. Stocks no air Costro, none of Bono bathroom. So within that pattern, there's a matrix me. So, and no. We have been able to produce
3.3 actually million metric tons of maize from less than 2 million metric tons of maize. You see, nam samuni sa profession into no. You can't figure now. More significant. I'm telling you, for any country to grow one particular crop by 1/3 in 5 years is a huge achievement. And nothing acceptance is about neighboring countries, Ghana, they don't have it. One man for Dakota, what was free akoto. Abusia de tie nyina ne se yenko edwadiem kakra ne yehwe nkomo a ewo ho no moen Wamai mu wadwadifo nkabom ko na pani ya wodi omanim no eye Joseph Open wono na wane Sompa kase edi nkomo na waye ne se asam no wanka ba bia keka ko no kire se ano ya akoya tin ne nyina ene se aban no antu anamo animu ya nhwe ama oman mu sika no ene nkofa ma so de a empempini ya ne ye kokofa ne ma de ba no se ya nhwe na ye ntu anamo bia mfa se ba ya yebetuma atwe sika na afenso abagina ba bia gina ba akope a asam ba fie pa kire se no sade emoja esi nwunu adwumayefo no ano odin pa efri so oman sika obaboaboa no nyina be safimu no nyina no na watam agu bag him na wo de akonkofo amanso sa wo kofa neema abafie babeton neema no wo kɔ no wo baduru ho basesa sika no enu ba bia na neema no kura wasade afri nkofo amanso kura baduru oman mu wiem hyangina bia no yabusua eno kura so ya asem foforo wanhwe yi a wo kura no wabambabu amadwuma no kura no wonya biem ne science ebraso sa wo se aban no ne mpanifo abrempɔ ne ntire bi esi nkunwa e wo table no ho sebe ya obato adwene wasi adwenpɔ efo man sikasem ho Dr. Joseph Open. Inflation na aba oman mu no ama consumers no so no omo purchasing power no akofom yiara. Etuntumi ka say oh ya exchange rate na akosoro dia wo ba ya wo sa bebo ape so na ebo na akosoro na den ya customer no beto. They see an customer no so no o ma bre internet ekwan be na be fa so internet ekwan be fa so anse be ya next ka no enya anwodin bi etina so. Ehwan kakra from December end to date no say this kind of so no don't ya manage as a matter of priority and urgency. Na ekwan bi aba Benyeska, de aba enwanim ya no de stabilize currency no aye na aboa ye nyina. So 3 years ago, as 4 years ago, it cano 3 years about 3 years cano what they know to ya hutsebuta ma finance minister SSA forest committee. It yakwa de to ato no nkeka ho ye some of our input ye no eboa MSK ni dina ebedu sambe. No ene yaka pese be ya sambe ya afede cano aho de no kofom kra no be ya enka Yansa reconvene, Yansa India, Niantrati. Na bankwa nenya. Other work and what me say aban. But once I miss make up as a beya, one year so yen sinkunya. They are so drink clearly a wubiano. Yes, Yadia Bania Shepaya. You did me stabilize currency. No, that the CIA because the money you won is them. You see, I don't know do 9.1. No, I feel a Brunia a sales and up in the cotton, ye Christmas orders and on account. It's also better put a lot more pressure on the currency. No. Abusia ene ya etwagu ye oman adwadifo nkamu nkopa nipa ya wodi omanimu Dr. Joseph Open na akoye sika sam na afenso ne sesa sebe ya oman mu sika no ne nkofa amaso de no ebetimi agina baabi faako na hoode no atimi aben sa anya pekura no a ne atimi de adwuma ne science ye ko baabi ye sesa sika mpempi no na ya hwesa de ye ka sa asemo ya ho na ya na ye tade de hwepa se bia ukrasi de no a wode $2 no ho asena esitie awia yi kwa me redu abo apro kakra Kwame nyame asomdwe nka wo Sompa so ne anka wose kwabla wara roma na ukọ ye nkomo chesen ya kwabla mame no ase sabre ewie yi ewo mastuna sabre ya santeman ebo anase Sompa FM ebo edema santeman Ghana man ya said we kan edika wo ye sika sesan ye ne se wo de sika be kwa amana ne akoto ade na bisal na chichiremu edika man kwabla anope mi di kan to na mo anka no na bank agodo yi ni obuti ebiti say Ghana Commercial Bank ene omasena di na ko CPG bank no ho na bidi kan di ma probo no edika ko ye akobra mi kodu ho no dia na ho na mini wona wo ho no telefoni di ko no mu twem se ko ba se ukuta Ghana sika ni bi na wo ba se wo di sika no e ba position ho dia ene na ye kan cities no a wo benya no se dollar ye ka dollar mu no a wo benya no cedi nwotwe ene eduam peso eduokono enwotwe that's 8.9 pesos ano ni cedi nwotwe a wo benya no ho ana fi ya no mu so esuma
and I say, we can put this canoe. Now they took to Akobabino, and also, city and Colon, city for if your Colon is young, 9.96 pesos, I don't know. I need a dollar, dear no. Uber, you know, so as Ubayano, 9.1628. As a city in Colon, a city or honey, a Duasian, and Pessoa, no, necessary, no, so when you say, I should say, a Cobasa also. What's unfair, and I say, what's Mamma Ubayano, city in Colon, a city or her, a dear 9 million working. I know so at Sana, I know, what pounds and so so. Ubayano, and Subayan city to cheap working any of your soul. And I'm Pessoa, which was the American. Kwame, and so I see you. Kwame, so what I remember, who's a 190 Jina baby Fakuma, Sabaya 17 baby, do a na a question, na a burning to be a figure no oka, or Casa and Insi, so my young who the opera which Wadaroma, I won't nantia, and as I would drive on one pack my Wadaroma. Yo, Cobla, number 2 pounds on it, no, I, and also cast a picture or not, Obabadiano. See the group, a cheap one, or so. And if you what time first, and so at Jacobabino, so I don't see a city do the watching a cheap Kakran, so it was 21 million a year. Foreign money, I would like for CDP Bank on more. On the MIA, who in a Cobla, Yana, so when but yeah, you said a bank, I can say that's why I was so about black market one. And also so or more who go be our hand man. So yeah. Now I can't problem. Said you don't know Ubayan city in watch and if he actually pour some you don't know and yeah, what do you see a black market no yes sir. Black market in the no. If you don't know Ubayan city watch pour and so a command in me now a yard pro. Now over pounds no a city do actually pour you know as a 20%. And as Ubanya over safe now. Which you see the do a cheap room that 12 cities 50 pesos and I know so a one man and it's woman to my corner. I mean, I said, Many when I was sending scanning to the night and waiting for Kanya said, Moses, I can't finish at the bar, the bar, Sompa FM. Of Aquamie. What are my woman no a training mupa until my casano yana. Woka asem no a yete se woka but ebe wie no na ansi asem na woka no sentina makasa no mutwetwe woni modawro ma se da na da wo ye no no we yire nsem no gu ahoma so bre ne nye ne sa mu modawro ma why mati kwabra me da so papa ye nua be ma kwa me redu ne yete ne nka no abusua we eye oman mu sika no de to nkofo ma hode a ye wo ba bi e frɛ ho se black market fa ne ntem na fa ha se kubi abusa wo so nyam na de ma wo sa nkofo no so ho na fe so ko ba bi ye sesa no ankasa emu nkontabo ne bi. And what am I to answer? So, yeah, to us, so the Deputy Speaker of Parliament, and one when you for Joseph Seusu, yeah, one Ebra Shebe Janima, this show was Santibe Quai, and Wakasa says, and Nepre will be Becassa, a Santiman Temwa, any people for Funumano, when you put to maybe our house, Tia ye was one my be palm, Vincianuni, acquire one my year. And in your Mugusu, one more yana dear, a cononym. What the assembly to Jawa Brab, Quay, secondary school, now I'm doing Vincia at your song. A war, and I'm Rasabe Jenny, one about 1 peso. What is uncommon? Yeah, so the Benny Papa Casamani, the Geneva Mamma Fuina. The Geneva for name. What penny beer for the Quamem will be an Ebusa. So be because I made the Rama. In Numa Akoso, a man's name. Ebin koso baby a ye kurei de omanfo so ho nyina na akwan mon fefa be kwa baby a se futuro baby a ye akwan nyina but enkyere sesebe atwamafo ni kwan so complaining enkyere sesebe kwabrefo ni kwan so complaining but se kwabre complaining a emfa nyina ho ma Asanteman because Asanteman also 47 constituencies. Constituency biane dia ye ho ye gitum pa se constituencies bi ho a ye nwuma akọ ho so a e bi okra ya chance enzo godada na jato ho enti meeting me matremu bie e die ne se e wo se ye koye nwuma wo kwabre e wo se ye ko siesie akwan wo manso both adubia ne kwanta
ɛwɔ sɛ yɛsiesie akwan wɔ odotobiri ɛwɔ sɛ yɛsiesie akwan wɔ atwoma kwangoma ɛwɔ sɛ yɛsiesie akwan wɔ bosomefrɛ ho those areas no a dede wɔ hɔ no ɛyɛ genuine concern but ampa nso sɛ aban ani wɔ so a ɛne hyehyɛ wɔ hɔ a ɛbɛba ɔmo so but wode w'ani gyina no nko a so a wobɛka tie o kodwa bi nkɔhwɛ adwuma yɛ wɔ hɔ kokuma wokɔyɛ adwuma wɔ hɔ kɔmmɔmpɔn kɔyɛ adwuma wɔ hɔ brabɛkɔ a bɛyɛ adwuma wɔ hɔ kokona wokɔyɛ adwuma wɔ hɔ nti dɛ obi complaini a odi complaini na mmom nkyerɛ sɛ asantemanya dɛ frɛ kyɛ sɛ deɛ wɔbɔ ane sɛ ɛyɛ scholarship na baade ma ahiafo that's all on sisa anything about secondary education da ɛno ane sɛ nkakane no woba a wobɛtua sika nti na nipa bebree a wɔn mu ne sika nti wɔn aka akyire hundreds of thousands sɛ aban sɛ mema fa saa ka no obi anko bi Onmonyafo Joseph Oseusu na headmaster ya wono so ewo bekwa SDA senior high no mu efa kwan ne so sre adehye a wono mafa sukuu no manya ntetie no wo mapie no se ya wo monkai no wo meye sukuu no emmoa da unyame ase ese sukuu enyem fie eduaso na yempa abo ne se ebekoso etu anamon akwanimu senior epron sukuu yi atete ekunu mebre neguzo so etete na yempa abone se ebekoso etu anamo akodanim esede eche na nia hese se amanfo ebekoso ayeye na wonse wadan ne niema de anso enambedo ense nkwan wo momra wo mo emmeboye ebio yenka ye benya ka school mu ha entamont tamu no nyina no ye be ka honu code esa de be ya se ensuo twa aha nante ye be ya honka na nkoye se lorry akwan ya deda hanonko a ani egusu code obia eto ye nka omra na ne kakrawa obetumi omoye akwan ya se nyina se anniversary no die mu asika se ana ba ko se wom se akyerɛkyerɛfo bebre tete ha so ka yenya ɛdan kɛse ɛdima akyerɛkyerɛfo no nso epia so a nka ɛbɛboa pa die ka kyerɛ on se wɔn fo mpa bɔ wa ho ɔden won sika ani wonim die ɛmɛtra yɛ school no etimi akɔnanim Way a bekwai senior high school headmaster nano 70th anniversary award no na waton krade frade hia won ma fasuku no mu nyame ato wo no nsem se ya wo mmra wo no machi abusua ye kɔ ahoma no so na ye ne enua bɛma sikaba babora adin kɔma firi atoye tifi mantam no emu eye bibi so manfo bɛkae na ɔmo asɛ no nso a bosomi a etwam da na toso aduonu ba ko ne de awerehosɛm bi firi atoye atifi mantam no brɛmu bonsun kwanta ene na mpata mu ya akyerɛ sɛ owura bi a yesusu sɛ wɔ krɔmfo a wakɔ wia mobile phone na ɔmo twa gya to no mu animu so ɛbra ɔmo kɔgye ne firi police station hɔ no enya ne nteɛ sɛ apolisifoɔ to na mo bi a de hye wɔ mpɔtam hɔ nyinaa ɛbɔ wɔn nsɛm de ma apolisifoɔ ya watu saa na mo no na yɛnkɔ yɛnua bɛma no sika ma han ya opanyi kɛse mejo so wara ma bibia bɔkɔ deɛ bibia bɔkɔ bedu mpɔtam ade bibia dedin wadaroma wa ne yetie wo ba to ye mantam ne ade dia asam wa ne wadi ekira wadaroma dia wodi abre kire sa prosifo to sa na mo emu asam ne san papa yo ebra asemisi edibe na awotwe na bonso kwanta kuro nyina yeden atadin obi ehwe bonkum obi a ehwe nifa ekona na awotwe ne hu se eye criminal investigation department kan CID no on every national and every regional and every district aka won tababo bi pimo bonso kwanta na on cars and when I share the idea him on potema pa e mo ba be yum hwehwe mu ekoi ye de ye yadwene de efiri so wabra ade ba ba chin efiada etwa mu pepepe eni nya ne ntie sa homache no mema ba mu titi bi ne rapid deployment unit no for our pimo bonso kwanta ne potemu a omcheche emrantie ne bibre etem no koduna etumdum kodu regional police command na bra e ban san so nya ne ntie de aso etoto form emi busa mpedifo moments ni mom kasoma no du ebulum wabra ene anopa ye twetwe nkomo e wono kra in the morning so ni nya ne ntie se eya sa amrantie na woche omu nya no odumi na kwakopie mo national isi amenu kase de omo akopie mo nkampopuni mantema omo hwe omu nsemu efa asemesi ebosomi ya etwami de da ne to so aduenu baako bonsu nkwanta amrantie ne di chenku kopie mo police station abrantie bi no susu so oye kromfo a woche ne bra police fo akache no omo sa akogye ne ifra police fo nsema
omoje ne kra etimi efiri nsema omutwa eja etimi tu no mu no na che sa police for etima ye adwuma si amno kase de omache mrantie maako edu ai se aposi for so much omo makache omugu so to ma no a omo di sansi mo ho nti emenu am kopie mo akachi so eno so ewo bia west na akachi so no so ene bonsu nkwanta na yeden share bandits ne kodu no mo nya ne ntie se regional police commander onmunyamfo NS Akresi Mensa ene mpanifo timi fili national bpm mo akachi so ne mpatamu ene mo twetwe nkomo kama pa ebuso mo nsem bienu miensa bia bibi aguso adwuma kama timi ze ne team no emrepam no bibi ne mapa betimi akoyi. Hello, Sika. Yeah, wa brand na mi kopie mu akachi so ene ne mpotemu no. Committee chairman owo ho onimunyamfo Audu Dauda e ma mi nya nche se. Police no bedu akachi no, omni akachi fo no edi nkomo. Ebiso omo nsansama na asisi ewo akachi so ene ne mpotemu na afei. Nsem esi ya akachi fo nyina bepi mo bonso kwanta ne mpotemu no. Nkomo no mtu mu di omdi ne mapa eti megu akwem. So si aminu kasi metima silipo aka no kore se. Zo bedu bonso kwanta ne mpotemu dia. Ye ne rapid the force the rapid unit in the ubunsu kwanta ne mpotemu omo baban omo baban ufiri dade so be rabunsu kwanta omo bopampim ye de ewo ho sanso na ufiri bonsu kwanta ekodwa abuso omo bopampim wo hawduru a omo maka bia obi asi firi kam no makehwe ho enwo se bibi boni bi enhye ho asena omo tima ja mo ide wakontu bedu bonsu kwanta dia bonsu kwanta ye de adane zeni aposi for mema mutiti bi ni na yin na ide ye bonsu kwanta kuruma bedu a omba sakese akatie ne de mienu ewo bonsu kwanta CID fo ewo bonsu kwanta sisi amene ekase Sika men kwansa abusuafo ya mudi achi ewo Facebook na afenso YouTube no oba yenua be ma no wasan de picture no bi ato ho de amayenti mu a bosomi a etwa mu no mwanti asem a ye kan ne se abrante na ya hye no wo behwe ejaya ya so a ye di enua gugu so a ehye no a enya aboa na yehu eye nipa na se de ewusie no se agi kro no maboso no ewi ase ya na to de bi a ensem ha o Babora yanhwa de sei ebra aprosifo ko chesa nipa yi a wode ho asema bra yi no motimi ate bibia firi omo ho motimi aka bibia kira aprosifo no se ane ye ne edi sa adwuma no sisi ade bibi sa entimi mai leba okay leba hello Sika mitio pa sisi amenu kase de bibia nyamba isa esan so omo chi omo do omo ko regional police command omo free regional omo do omo ko national na what was so to fam a wotete se nipa aprosifo atimi a kire wo mo no boys ne girls nkomo kakra hu bi a ekofom no wotumi se truly no sa nipa ya che omo yi de akoso hwe a omehu bi hu bi pa ho esan se akoye apolisifo asem na mintimi nka insini pise bi omo ka hu bi ba apolisifo do omo susu se omo no ho bon sa ansem no emu Sika ma ye na wase na nyame ya adomo ade obaboa no bia so na wasan de abre ye why and then so the akoye no eye regional dissect chairman na why na bi se obo president for no de nsem bi efam bia etimi ama ye etiefo nti bibia beto fom a me fan ka me Sompa FM etiefo pa he wogide se anwumre no nsia so ebete wonka busuafo eja na ede ewo hono no nipa na ye de ja to no musa no we ye abrante bia wo susu se kro no bia call so mobile phone ho no tabo kaya bosom ye twam da ne to so aduonu baako ene de sa asem ebra mu a eja da ne mu a o ma hye na nim no so sa no semana no esi kronoma francho ye no waficha kwa bre south mensiri no mu recycling company bi ya wonom ye adwuma wo eja tomu mase de nyina enim no eja to ba bi amrante wa mantam ho ye de obetumi bia so obedum gya no ye nua ba mu wa ketua Steven Ejekum ya wono wadi finhia no du nwotwe adujama senior high school e wono ye adwuma ne nadamfo Joshua se dubuafo wo ma ye wo ma dwin so obedum gya no ko bowura mu ye bia edum gya na no no omuti ankoye ye ma eja no frana mu ye ma wi sie kabisisi won mu kwan a ye nua ne ye bai want to me na ne ma me ne madam Pokuya Jekum wa mama ene de fe no hello na kasa na no de eno Pokuya e kasa wa chidem eno Pokuya hello mi jina so eno Pokuya ma he madam Pokuya ma he o yeah kafra ne hyeden why asem ya bai emu oya nanso wa ne bebusa wo ede e pa na siye ena no no radio na wo ne ye de dentimente
Wo na ne wo radio na dedo ha de radio bi ania. Anti minya baby fufu. Jina baby fufu na say radio ben wa esron ka bedum no ama ye ne. O say radio ben wa men kwada ni num ne ma wo. Why? Yeah. Na ye nto ankomo bono so. Hello. Hello. Mampokuya. Hello. Pacho si fresh ne de no so. Na de ayi na mo de ma ye. Anti me bobo ne number na ma wo. Yo boy, why? Wa boba ma ye busuafo. Awra hu sema na receive kronoma franchuo. Ya enam so ma ye se ne. Ejapade ya aseye. Nyasam ketwa. Alaji bi abron san. Endru numu emu miensa nyina yam se. Momra Facebook we. Momra na momere pa se de adan asema. Obi pa be mu wo kwa pateja. Kuta fire extinguisher ibi kobo wura janim. Wana wahye a wapu asa no o. Yee! Steven. Ko pateja. Ko da ya ko hia ne ko firi kwa mu wo. Ne nyonko ane ne kwa eso mu dum gya ne wie ya wo mu pie no. Wusiasi wo mo kwan. Na ono de wantimi ampie. Hello, enopokuya. Metemonka. Mampokuya. Isa. Mesi shade ne kafra why? Matthew. Na edie pa na si ye yesra wo kire mu. Esi ya ne se memre da ne pon asore kwa asore. Enti ye pon asore no. Ana me medika ba afie. Me ba afie na me ba no. O gina asore da ho. Ame me kala ne se me ba afie. Enti me ba afie no na ba kora na me tente mu. Ala me so ale ko ye me ko ye enti mi dira na be ma ba ko ka che me se ba ni se je ni mo se. Ana me se ata wa sare da ho na ha de ata ba ye de no wo se. Efie na na se no so ya sare panyin fie. Asare panyin no so so odi akotene pa wa sare da mu ho ne nkora ni nyina ne ye nyina ti asetena kama. Enti wo muti se eda na se na no mu nyina gi gum. E no mu ko ho mo mo se nsuo gum nsa gum. Uma mo twe niam kwa de se o ma ntimi antwe ama. Enti ni nyina ne se me ba ka no wura mu se okofa ne ema ni bi aba. One emema mienu. Na emema mienu ni pieye. Enti emema ni mienu pieye no. No so fra ne sa ata. Eti wase meba. Eti wi abra no wase meba. Enti abema ne se wati se anim kakra na no wati yim. Enje se meba na wu. Enti mi tana mkache wo musa beba se meba ni shem. Ehye. Enti mi sere mo nko yi ni mame ta be so ne ja na so bo apa sa be se fo na be ti okura wo mu dum no e jo sa be ba na hye ya ma ne ba yo no ya na che se baby amotie no e baby e jani to ye no ben kakara e mo twe kakara fie be no mo se be wo duru ho na me ba na mfiri fie o ya bo asara kwa be ba na ba fie mani frasane da ho na koye Mampokuya wo bai na wo kase wo ye 80 je se wo ya tanata no ho na ta de wo ho tu ye bema oyo ba mana ye ata ye kase ye nka ne ho asem asen na ni subate ankasa ni subai me ba ma so ande ni kakora se ma se me ba ni esie ba ya so makoro ebe ita me ho pa de sakrama ne so boro me yesto me be na te ho e ma ni nyina ko school be ma no makwa no waba o fra pra o yi ya na do me be gu ya no sabi o me kora na me gu ya am kan kan han dom sa ata ne aboko o baba ka sa tana twa me o be tana ko zi to papa baba ono papa o no kwa ya ono papa ne ko ejuma aso mere aso nya ne entene ba ne tie Samini wa na me amini adanse ntra me baneda se wo onye na me so wo ye ma pokuya shadena so mu na asemni si ya na ukunu wo wen asemni si na me kunu ko cement kasa ne yam kura me ba fie no se atawa da no se ne ho na me ne ya kwankwa aso Sompa 93. Na obi sa me sa atawa na me se atamo asale wo se ko ne ko cement ba ko je ade nti me kura me nim se bia wa fa ho
akɔfra ata yɛfrɛ ne phone na yɛsɛ ne phone dum ɛna me kunu no kɔɛ nti na me kunu ni ne fie asɛm nti na me frɛ sɛ ɔmo frɛ ne kunu ma me hwɛ ɛno ɔsɛ ɔne ata nso bɛkɔ nti bia wafa akɔfa ata ɛde ne kɔ cement me dia nim ma pokuya na kyerɛ sɛ moyɛ akwanhwɛfoɔ efie na agya ne tɔɔ mu a atɛ kɔboa a wakɔwue no mo ne wɔ ma nyɔnkofa no te sɛn ɔmo nso yɛ akwanhwɛfoɔ nyɔnkofa yɛkama paa ntebɔne ɛne te kama so yɛ akwanhwɛfoɔ ɔmo so yɛ akwanhwɛfoɔ enti sɛsɛ deɛ na abusua no bɛka asɛm yi ɔmo so m sɛn ɔmo nso akɔlapse nti ɔmo gu gii atanadamfo na ɔne ne wura agya mu a yɛfrɛ ne Joshua no ano ɔkasa no ɔno nso wɔpirae ne ho sese kakra nti ante sɛsɛ amu no yɛdane ama mo anaa na ɛwɔ Isa Mami me pacho yɛdane amu no ama mo ɔmo de police station kafra yɛgya wasia ɛno pokuya ahyɛ ho so yɛ maame ɛyɛ madam pokuya gye kum dodoɔ no anim ne sɛ ɔmama na ne ba sɛdeɛ aberanteɛ no yɛdi ne ho adanseɛ wɔ borɔno no so no nyɛ sɛ ne maame ne dwa n'anum ɛyɛ nipa wieyɛ ni mekɔ akɔboa masɔ pani fie gya akwanhwɛfoɔ yi nsɛm pii nyame mmoa yɛ ne Sompa 93.1 ma da no bɛto no yi ase asɛm ketewa yɛwerɛ wo sɛm o abusua yɛnkɔ napco nsɛnsɛm mu na deɛ ɛtiɛ gyina ne sɛ abosome bɛɛ sɛ nkono nie ɛna napco ho asɛm ɔmo kyerɛ sɛ ɔmaka tua te aka mu aba no de yɛba yɛbɛtua akakra yɛba ɔmo kyerɛ sɛ kɔmɔ ya na awie yɛ yɛaboaboa ɛho de kaseɛ ba ɛne ɛhu sɛ santere no ɔmato santere tentententententen yɛ akyerɛ sɛ ɔmo de ɔma no akyerɛ mu ɛwɔ manhyia efikasie mu ɔmo kɔɛ ɔmo se nana nkoa deɛ ɔmo de krata ne bi kɔ akɔma no sɛ bɛyɛ nana ɛbɛtie ɔmo asɛm ama ɔmo na agya nana tumi aka bi de ama ɔmo sɛ bɛyɛ a ɔmo abosome nkono akatua ɔmo nsa ɛbɛka ne sa yɛ nti krata tenten a abusua ebi dam anim yi emu asɛm ɛne sɛ ɔmo atwɛn akyɛ na ɔmo susu yɛ akyɛ sɛ krata no ɔmo de bi kɔ akɔma asante mawura yɛ nana otumfoɔ wɔsɛ tutu yɛ a wɔtɔ so mmienu na ampani ampa ne nua ne ampa ne da yi ɔmo de krata no bi akɔma asante mawura na ɔmo kyerɛ sɛ krata yi a ɔmo de akɔma asante mawura no ɛyɛ abosome maako nkono akatua yɛ a aka mu a wɔn nsa nkaeɛ efiri november bosom na frase mu ɛna ɔmo abɔ noa ebesi nnɛ yɛ a ɔmo nsa ntumi nkaeɛ ɔmo krata no mu asɛm ne sɛ gyina asie yɛ a ɔmo asie no nyinaa no mpanimfoɔ ɛna frɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛ a kyerɛ sɛ ɔmo hyia mu ɛna saa asɛm wɔ yi ɔmo to fa nsɛmtwerɛfoɔ so a ebi nso aba abɔnten a yɛn nso so yɛn nsa aka bi wɔn kyerɛ sɛ wɔn de krata na akɔma asantema awura no wɔn ma ne nso hɔ a wɔn de nneɛma nyinaa egu akwan mu sɛ nyame yɛ adom a bosom yɛ wɔn da ɛtɔ so edum wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ wɔn akɔ ne apolisifoɔ akɔ akɔdi nkɔmɔ sɛ bɛyɛ a apolisifoɔ ɛbɛbɔ wɔn ho ban ɛwɔ nea wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ no mu adeɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ ɔmampanin abɛdi akyire Dr. Alhaj Mahmoud Bamia tenayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛgya ɔbɛtumi ate asɛm na ɔmpɛ sɛ ɔmo ka no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na ɔmatumi atu ho anam sɛ ɛbɛyɛ a wɔn sika ɔnsa bɛka ɔmo nhyehyɛeɛ ɛne sɛ nyame yɛ adom na biribiara kɔ so sɛdeɛ ɔmo hwehwɛ no sɛ nyame yɛ adom a bosoe dɛ ɛtɔ so edunwɔtwe ɛna ɛgya ɔmbɛtu anammɔn kakra hwɛ sɛdeɛ ɔmbɛsi ayɛ sɛ bɛyɛ ɔmo nsa bɛka ɔmo sika no wɔn bɛhyɛ aseɛ ɛwɔ ɔbra sport anɔpa nonson pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ efiri ɔbra sport hɔ no wɔn bɛfa ring road atwa mu a akɔfa tv3 anim hɔnom na wɔn firi tv3 hɔ a na wɔn atwa mu afa aseɛ hɔ saa na wɔn bɛsi jubilee house ɛhɔnom na wɔn bɛgyina na afei so krata yi a mekenka mu asɛm de ama mo yi wɔn de bɔ mampanin abɛdi akyi Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia ɛna afei nso ɔman kyidɔmhene na wɔn atumi atie na wɔn asɛm no baabi a wɔsɔ wɔn ka kɔsie na wɔn nsa ka wɔn sika no wɔn atumi ayɛ nsa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na busua NAPCO president ɛyɛ Dennis Katachie
wɔne Sompa kase di nkɔmɔ yɛntie no. Said na yanogu so ade bia ye de to monim ewo eye press conference a eba na wie ye enche bia no enne ye nyina napkufo ye gina wonanam na national president me ne mapamfo ye de ani ekire eye Manhyia Palace eye otumfo Seti to the second otikoko so asante hene pia onana onkwanso baabi a wotena ni nyina ne sese de to Ghana fo nyina anim se nyame adoma ye de asem kwa akodan opim so otikoko so onka bi maye abosome nkno ekwa abosome du ye ne aban aye adwuma na sebi predators a wontumi ntua ye ka de ahohiahia ekom ene ahokere abre ye napkufo aye wo Ghana no ye de asem akwa akodan opim so ye ne ntie se watia ne na echi kakra oni Ghana na obeba nti eye secretariat a ewo opim so aso ye ho no wo mo age eye petition no fel so ene ye di nkomo kama se de tie biara se de wo so mo ye no be mo opim so nsa kan ye petition no nti we so e asem a ye de to Ghana fo nyina enim ene ya na on the 18th nyame adoma ye nyina napkofo the whole Ghana ye march straight forward ye sai ekọ eye Jubilee House ye nhihye ye se ye be fe ye se de akira ban ne Ghana fo ne mpanimfo se wo mo nie ni ye sa abosome nkron kwa abosome du emabunu asebe ye wo Ghana wo se mutua ye ka oman ne daache na sebe ye adwuma abosome nkron ku duna mutua ye ka de ye ni abrese korodom e de ahohiahia abre ye mu bi pa na se oman no yigina baabi se ya na ebisa se sebe ye koya na ye bai enti sa na mo no nyina ye guso ye tu on ene ya etwagu ye eye NAPCO president Dennis Katachie no. Yeah, board your Remo Cape Coast manager. Why Jumadima claims processing center no share national health insurance no asie. Ora Emmanuel Mensa Sapon. The foot so the Aquama Ghana 4 Titun one my work gwine in Patam Yinada. Says we are dinner quadrocota near Chred Roma wa. Who are Quenya so be doctor and say, Edra me economono, saying I mean fano, or how penny who the friend is side effect. Edrobi wa one more, and my fe, ubu to me phone, when you switching, was in your eye, so busa doctor no and answer nursing, you know. Nasa wow, you want him, now ye drone the choir, and what was it be once a baby, I walk to drone one. Wokwa, nipa what you want, a doctor for an train a be a whoop, one more trade drone a boy and say, Quano. Boy, and Sapan Quamare. Nina so cabibi, Nipan were no matter cro. Palapa na uton wa going to Mumu no the amount. Wokonoma nania kukoya seguakan. Chang say Fred the other Kaja, una woo anon. Etinin I Musa. What the Assembly to Ja 2022 District Health Sector half year performance review meeting. A course was in Shayim and what dear foot 20 amana man for Sabri Pia Yemusa. Warrior and was the Western region, Western Norfolk, Central regions, Mubaji Crems, no amoche. Tia Munyan one to me a bois, Namusicano, Anko Kem, Walkers and a Sompa for Yenya Kakra. All clients no all right. So be say a drone. Say a true draw no who so be say a draw ya wa try me a draw. Ubisa client all right. So we say draw ben now their mammy drone is and so at the same. Me no more they are dead now likely to affect me. I say ubisa. Now baby any mtia is through. I yes you a doctor for any nurses. Or you do more so ubisa. Your medicines over 575 medicines. Health insurance cover. Inti yari bia ye hwe no health center. Chief compound hospital bienu because in drew health insurance and your war to free number our NHI you can house you can find you can kasaina so what challenge be our friend now can omeju complain to free CPC no claims our central region western north regions facilities woman no ebro 1,000 into 1,000 facility meant to be on the bar. Now would they delay for 6 months and so they are bar. Now say by the time you be with man, I say I feel cry yaba. Alright, Emmanuel Mensa upon us semi Sompa Yantiana Suetigu Montreso any Ghana this year Santimai so didn't come off I won't say a doctor phone chro ya woman chro de mayeno. Saying I woman. Any young school there, who and in the Musa, I will find out the question for say a palacra jay. It's a strong moment from the Tintabu. Yajas Felani a cabo, that's all. What was idea? Would have your fun with a sepas room? It's a slow. I want to think to say teacher for Troy in my idea and I did be a having because and children is to me.
you for just so you can compare you are. Who to say, and I will be 100 tree. So I say, doctor. It's in training there. So much me. Trying to say I catch upon it now. I need the car. Okay, the man, but me will say, do me do a quick way, you doctor and training. Woman training the I'm on trauma income. So the woman trauma income, and yes, I did. That's in the hours that you asked. Made it, so put on the mamma. So what was school there and hard, but one was school there and hard. And no one because what was school there wouldn't be a watcher. I want to school there. Then I when you should be any past common have so on or couldn't any actions the wins. You watch around him. And I'm the intellectual perceiving who he is, if you do none of one yet. On Pesobe who is the Bini will not trust and super Rastro Hammer, who do a deeper it's 2 months outside. Open with the production a pharmacy, I can say, oh, you know, the body and our case happen. No, what to go trauma there, home outside. Because also be at the member of. Put him go to shoe and can let a boy maybe the toy and yet it will be out in the jump of it. Didn't pass your money. Yeah, who are what the buy pharmacy cry now? Who are the doctor and a tray? I want to mean some found for who I was as soon. It's your son. I had dream pants. You also must be training ye. Mana any money, no. It's when we wear no crab or body, no. Wey adihye bi a wo so kasa sa dokutafo ntworo ye ya wo mo tworo se yakoto aduro no bi wa na ntworo na no de ne tikabe ya emra fom fama wo mu ye dan ye ho aba ye ba ye beto akase no so Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemwa ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say jumem efie anaba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching munchu chancy a dem say smooth the audi ebia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana and you hamo and phone ne baby awo Cloud Ghana a chow tuma say with demo any speed ne there as soon as bimba Ghana had that simple when how bia you provided 24-hour support the mount ye mrantie no wo freya near drew hoda dada or how bia sane tibia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye chakwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum free Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Edem. Minua ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia betom. We adwadini o we hwan yo. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999 hash. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma ko si 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unko salai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia na se wa dial *711*999 hash. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. I see anything. The money is ready. Sompa komo abusuafo moni me nyina ba ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betra radio so beka wo no masem nanso asem no se yensa ka dia abedwafo ne arefo tiefo ye de anim die be sesa adwene na obi nso ho
ton sompan komo yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se me honam ni na me dompam dompani sete sadia adane ye ware hwe a na yesi akire oba ni hwiem bema ni hwiem de friend is the cheating no ye behwe de de ba Bible say obema beja na ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye wade hwe a oba ye japade ani kuni bema ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye behwe sompan kom ye de ye se asemu bia fabraye ye ne etiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofumami premaini ewo sompa 93.1 FM efiada wei enumre no 9 kopro enumre no 9 ye ne ntini ni akokro bete ya omunim awade sem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebeye yi sompan komo yese awade bie ni wa aseye na wawade be sey a ejina wo so abusia yema mwakwa abaye ko bono mantam no emu na enije sambi akọ adiama yenuanom a woje komsane kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam nkyerɛkyerɛ die ɛwɔ bono ene ne mpatamu a ne nyinaa no ɛyɛ sɛ wodo wani kyerɛ mu ɛwɔ bono mantam no hɔ se no a yɛwɔ asomdue abadwakuo yɛwɔ hɔnom yɛfɛ ne sɛ National Peace Council na enum wɔ no twɔtwɔfo ɛde ma wɔn wɔ hɔ ɛbra na wasi ɛdan kakraka ɛwɔ mpatam hɔnom na omukobia no na owura Alhaji Kwanda Abdallah wono na wɔne sompa kaseɛ 18 kɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ ya na adeɛ bi ya ne ya na wɔte yɛ na bufo papa ɛkyerɛ sɛ na anu ada ya aban di susue bi bae sɛ uhunu bibi aka bibi say something no ɛyɛ ade papa na nso bɛhwɛ mu ano sabio obi kodi ne nkura sesɛm bi anasa ne nsamfo bia nipa aprosifo akyere ɔmo no ɔmo yɛ num de odi kan Alhaji Idrisu Ebanda dɔtɔ so mienu Muhammad Siaka dɔtɔ so miensa Muhammad Munka wɔtata sade ne yade a ɛyɛ ne ya papa na o ka enkramosom no a ɛyɛ wɔ som a ɛyɛ wɔ dɔ antiaseɛ bi kyɛ sɛ adeɛ bi ɔmo yɛ bia no awia bom ne science ɔno Alhaji Swala Bandai ɛnya adeɛ sɛ ɔmbɛgyaagya ɔmo ho koraa na dwumadie kɛseɛ ne ade fɛfɛ ɛkɔɔ so yi ne boɔ no ɛsom 300,000 Ghana cedis a ɛnya sɛm ketewa na osebo ɛne deɛn Alhaji Swala Abdallah Puto Kasamwa, Yefre Bibi, unity in diversity. Obia no enyina babiawo, obia unjina babiawo, we sikamani a we sikamani, we tijani ani a we tijani ani, we ahlu sunnani a we ahlu sunnani. Wa join Ghana Muslim Mission eyekuo, wa join wo, wa join Islamic Mission eyekuo, hona wo, na mom ni nyina chino. Dia bein na ewo mu an ye nyina betimi aka bom aye ne baako abra yentamu tete dedi kai ye nyina ye frɛ nyame emprenum da koro nti ye nyina ye frɛ nyame emprenum da koro nkramoni bia ye kibla aye baako menyum ni sɛ ye si masalaki a kibla bi wa ha na kibla bi wa ha ye se Ghana Muslim Mission omo kibla ni ali sunnafo omo kibla ni ye nyina ye kibla ne ye baako ye nyina ye wa Ramadan baako ye nyina ye ko haji baako nti nema eka ye bom ema ye baako no edoso ese nema nkitinkiti a etiti yentemu na rehusemo ewom nema na etiti yentemu no ya ma no ehia ye ese nema na eka ye bom no ti se ye ma ye nyina ya dwene ko baako se o nema eka ye bom edoso yiye ese nema etiti yentemu na obehu se nkabom ne kuriye na ye ka no ye betimi anya abusia ene ya etwagu yei wudu wale kyerɛ mu ɛwɔ bono mantam mu a wɔne twɔtwɔfo pendima National Peace Council yɛwɔ hɔ nom na ne din ene Alhaji Swala Abdallah efutuori akwama nurse for ma ayo ejina social media na omo hye nurse for ntade bibi de twerking na yebu ye pa ne yehim ye pa no so ntumi me nurse ni me hye omo ntade me gira social media so mehim upa etietia wo no adwuma ye no
owura is of fire blanson ya on the director de man say midwifery service Cape Coast na de afutu edi ama wo se bi mu ya na fe kura ma bebo no bi hu dawuro nyina da e wo social media ne so a na ente saa wo so ma adwuma ne adwuma e ho tse wo mo peke kai bia na ti so ya nurse ni na be jeje social media no be chipichipi hu a etieti amra e ma wo no adwuma no ho pa and this thing any kwan bia wo profession so because profession ye start ye na ye be mo mama ye ti ase ne se advert mpo untumi mfa wo uniform enya advert to say obi ho ton eduro pa eduro this like acceptable medicine pa ye no you can't do the advert with your uniform. If you want to do it, it can be in your mufti. Oh na bubro so be kosa ogina social media or share uniform or tweke. It's not acceptable. It is not, and the regulatory body doesn't take kindly to that at all. Obia womusa can almost sanction. Medicine and midwifery is a noble profession. Enti obi wo ho or show or yare or the ninkwa be show in succession. Enti we should be people would have the confidence to come to us to seek health care. Nti enyoma bi wo ho ya enonyama nka adwuma no wan ase because at the end of the day no bia ne obeka say me pesa sa anesi a onam social media o hweme omba and it would affect your future. Ya mami and waka say we ya yeju am foforo matade esi na asi wo mo bekwa fam tu no ne afa paso no mo atwetwe ntade ne so na so ye pa ye de na madum de na akokom ne yeto e kire me ma bag hihye motoam so mo ye na asifuo so mo kwa dwuma foforo ba bi o mo anenim abusua bra so say madwenta ya modi abane ye hu adwuma na yetema mo nim say eba ne say no ana eye cloud internet wankasa wodi hu adanse ye say kase ye kenka de ma wo no na anidie kwanso ne ye kire wo say YouTube ne Facebook ko ho no mo a wobetimi ahunu ne ye na ha nyina no na won so wadi e chede ususu no adwenkyera ba e internet ne ye ka ho asem e cloud internet top high no wo won ye nuanom lab FM ene di hwani mu ade a wo pesa wodi internet ye bia no wo ye ede amount 0244 601 933 0244 601 933 na jumadia ye fe ne se akokora mafia series a empempini ya na ye de brewo no FSA anwumre no nwotwe mu ekosi nonkono memenda bia na nyame ya adom awu kwada nso no mienu kosi no mienu mu ya sansi usu biem FSA Talawan Media ene wayosi One Ventures na akabo mu a stars ne bebre wayosi no makabeneza kwa kuma no konfo lege ne busuafo bebre ene wo mu aboafo eso ya sere de djubadi ne bra 21st clinic yare a eso usisi aje paasi ho wura woto fa usire mu twa unankokom ehwansi wo fom no wokwa ye yidi free honum abe heba clinic ta no so apatrapa new site ho yare bia bedwane yare bia da otu ase free wonamrom ekosi wapampam extra comfort limited ubeda no asodaye ubeda na ho ajeja ho medimafo heba center osayare senkonya no wose na medie menim se medimafo etiasema mi bia kemo na me nkomra video na me de to asodi amawo wasimoni na hand back na ground eni enyasem ketwaga utaga na menwani so obekọ Google Play Store no wa download app no 15 minutes pick and crowd sika ne kura wo no wudi huni a 200 nutu ya betimi aboa wa mo abegi 2000 mo a magigi bi MTN so asabre mases no mo mfa ma ha wote de uni hia na Ghana card eni mobile money wallet na ese wudem video wo so ni agent bia no an se wode ko Google Play Store na di akire na unso wo ho ebe ye wode ana se obe dial star 711 star 999 udem abusia madwenche ya modi abane yenhu adwuma kakra bre na so na yemfa ensoro so Isaac akromade ne de shase wo so wo hwe ye free Germany ne more fire monko so e da se master red wo ka so wo de aba aka afa 2024 how afa kra 2024 no so hwe wo ka se mi da kire yisi no NDC 4 pa se wudi o machi a ho wo ka so hwe soro a na sa wo hwe ho no mu ade beto woni ti ya hwe fom wo mon ka no kura NDC 4 se mu wo bibi so bo bi de bo Ghana 4 a mo fa mo asiedu nkatia wo no a na ma ne ye koso nyina no aba efisen se mo wo kan ye fa Ghana card no ho no enye nwanwa se ni pa bebe amfo ho anyim ne de ya wo de aba no na hema sapon na so ye ma me a oba hye kafra ma me ye me nsunu mu kafra mba Ghana mehwe ende wan fanka homia na me de asoso amano na ya adu
wo se mampon akrofo so ho na wo hwɛ yɛn na adedam samkwe Leviticus power kasoa wo de abana se ewom se enema mu ayɛ den kakra de na so no na nado dan kwakufa no ne ba omi aka bom de a adwuma no asi ɔmbɛyɛ no simple kra na ɔmode ama wo saa so na kwadwo Sompa furniture works wo de aba na ɔse mema adwuma ɛda se na Christopher ɛwɔ kasoa na ɔse sɛdeɛ wiem ayɛ se asase ayɛ se amanfo botom ayɛ se no ɛbɛfa brɛ kakra bi ne hia sɛ wɔman yɛ kasem puntu nnwuma na asetena papa asetena mu pa tutu ya papa de ɔman makɔsɛm no MPP gyina brane na ndisi for de sɛ wodi ɔmachi a ɛkɔm bɛde uyam ne de ya wɔde aba ɛno no na wɔn abo abɛdi kwa ada sok ma sɛ wodi aba na ɔsɛ fellow Ghanaians besrɛ mo yɛ nyina yɛn kambom ne yɛn ta aban akyi na yɛ sika sɛm ɛne papa ɔmfa mmerɛ yɛn Freeport Timotimo de aba ɛna ɔsɔ mampani na ado dankwa akufo ado bra bɔmɔden ne yɛ bibi o do something before you die o yɛ bibi o yo one day waka kyerɛ na Dr. Dan problem so apɛ sika na ɔsi awurade Nyankopɔn Jesus Christ yisi kyɛ sɛ hwɛ ɔmo so ba ɔmo da na die nyinaa no sɛ wotena se din na wo bae ɔmo nsɛm no mu hwɛ a asɛ deɛ aban mu mpanimfoɔ bi na ahɛda ka bibia kyerɛ mo sɛ monkɔyɛ sei na ɔmo de akyire na Ghanafoɔ ahu ɔmo na ɔmo nim deɛ ɔmbɛyɔ ne deɛ yɛ wɔde aba no ɔpani 80 wɔ kasoa ɛna wo se yisi ne nkoa ne adwumaku aban na ma no tumi a wotimi gyina ne naso brane yɛ ne dwumadi a wodie no wo bia ni nsa anase ahwene bia ɛwɔ mu yɛ wotimi yɛ adwuma no ɛbra wɔmfa wo suro anase bia wɔyɛ adwuma no sɛ ɛmfeva obi na ndisifo de bra ehu na atɔ ɔmo so saa no wodi ɔmo akyi ndisifo ehu ɔmo hwɛ so nya adwuma no ne hu nko a na Isaac wodi ne menkan mi no wadaworoma na Evans yɛmfansi ana Evans anim tutuka wɔ boase na wo se Dr. Mahmoud Baumia wɔno ani yɛ hope o na wohwɛ adwuma pa wo kɔpo yɛ mantamu a NPP aban ayɛ a ɛnyɛ nwanwa sɛ Ghana foto kyɛde ma aban yɛ adwuma so papa po yɛ mantamu na Amisco Spelele kaso wo de aba ɛna wo se sɛ Ghana card no na yɛde kɔ no deɛ no kuranie ɛyɛ ade papa pa yɛhwɛ na yɛnsom na Kwaku Skinny wɔse ɔdɔ bibia ka yanom kɔtɔdwe woba santase apre a awurade na nabi babere salom sei ɛgya dam kaseɛ no wabia mu sɛ yɛwɔ sɛ amanfoɔ tiri ho nyinaa manfoɔ yɛ din yɛtie kaseɛ no na Hernandez Fidel Hayford wɔsoma mu nyinaa mu adwuma na Dr. Free Yakoto deɛ wɔyɛ agric minister wɔyɛ papa paa wɔman abakwasɛm Isaac Akroma wode aba mmienu menkan sɔfo ma meyɛbrɛ no so nti ma yɛmfa ɛnsi na yɛkɔ yi happy birthday sonko enkoma Bismarck Abu aka Nana Kwame ya wo New Road Forso Johnson efie nuaba afia ajewa kwode ho era mo nyina mo ase Facebook YouTube ne ye nuanam information centers no ba bia wo ya wote yenka no eda wase pa na ye Sompa 98.9 a ye nuaba akua nyako abro no ma chiame nimo awana ana fenso osamufo Dennis ne abusuafo nyina eyo mafom de ede boaye na haso so kuku a kosua somua Murphy nana ya boama Libya boga mameya afia ajewa kodie Rocky school fees Akiola Piquet Sompa Didie David nomne abusuafo nyina omo ye mafom de America se no ebrewo nana kwabena kese na fei ayini ni amakrancha da zo of mami premier ni amamu nyina mo eni ti adehye Sompa.